Yabatu ya nananom. Yasi obi wo adwaya yemfrɛ no. Edua na dua yemɔhwrema. Okay. Yenyesei obi didi a wonto nwum. Enu ye yempanimfo no ma omahunu pɛn. Eni ndi na omde bae. Ndi wo yesa ade na enya bosomsom. Enuanum miensa. Okay. Ena omotie. Okay. Ena pani na owo mu no. Nkumanu mienu beka chense. Omiensi dan. O ka kire om sei. Enuanum mienu ndi oso wonu je wonsi dan. Na baby obedu bi obenya baby ada. Okay. Sa onia no e friend say. Me nche wa yo. Mate. E sa be ma ba ko. Okay, yeti ado so. Ohini bi. Me na me hene wo ya botwa kura. Okay. Ena amanfo ni na si o metumi afiri kurom a. Na msi yo. Na ka ohini no nko a. O mu emnantie nsi wo mu mpami. Okay, okay. Nti o metumi afiri ha. Okay. Etu ade so na mso me kwatira ase din na mju ho se alright mate. Ana me ka twa mo se si wo metumi ade so a o miemo nsoso. Enfe kuro no nyina. Ana nsoso ne yeden. Nto enumpo twi nsoso ye de sa. Ebre anase de. Nsoso. Ye wija. Mo yihye. Dabi mo dodo ye huje kuro no. Okay. Ye dodo ho me ho. Ah, setan kasefo no. Aha, okay. Enti omkodo wiye ye no. Ana ohene tu no ade so ohene no e be frɛ ne sei. Ano so woni din wo ho. Woni din wo ho. Ena nuafo miensa na ba akokɔ ka asɛ mienu no mayensi dan omu si omu de omu nsi. Ba bi omu du bia omu bia omu de omu bɛda. Ma me ti omu ye anuanu mu miensa no. Enkuma no mienu ka cha pani ne sei. Omu yensi dan na pani ne sei on de. Onsi na ba bia obedu bia obenya ba bia da. Aha. Ena wo hene na omu tu no so hene ne ka asɛ moma ye dodo kuro no ho nyina huje kuro no ho nhia. Omu ye sɛ wie no hene no tu no ho. No ade so. Abusianfo we de okọ comment section ho a na wa de answer no de ato every pam no na beba be kyerase ama ye de aba beto se de wo kyerɛ ye wo de bae na eyampa anase eyampa midin ene kofia mo jansa wo kyamo bontutu sabi empani so ye bi na anye ya ateteko atufo sabre me ba ya abotwe ne ogina camera na chi ema me eye David Lawoya Gani ono ene eye Kpanda ya brante Carbon wole ablante ono no gina camera na chi ede ma me makramo abusianfo Ben Gift Media sunie sene mede kan ye no wo kwase ho no wa like no wa share na wa subscribe na ne bebe bia wanya bi ahwe efiri oboase yatra ni wadubiase abedu achim adubiase yatra ho abetra ayirebi sabre mi wo ye yabotwe na maba behia opani bi a sabi unima mamre ne amane ye ne ba batwetwe nkomo ye hye obode bi a se ye de amamre ne amane na ye de ebebre wo yinua abrante ye Yima Mr. Yima Aglago oto ananom nse do mabusua akata na chi kura ene dwada busua buka na mamre ne amane bi a eda di no eni mpanifo a wode niema edi gu kwan mu no ema ye ne eba ye hu sampa mpanifo no mu nimde ewe na nanom amamre ne amane mu enu ntima twe piri opani na emson no ye chichirikobɔ so ema saa abusua a ye ablante no ebe ware won de hye no eti mebisa ne din ni ba bi o woni ne nti amamre ne amane saa tumi da adwa no ono so wa kire yen agya mu akwaba eja we de ebebo udin eni dibra wo krom ha e fra me chicha nachi okay no an obi enim na me fie din Joseph Anachi ya botwe ekura no menua pani na be kyekyere ha okay ti wo be kyekyere no onu so na oduman kuma wienti abefa na akọ okay ni se mi na aka me ne me mate yesi abatu ya si na eja when kan mi say we teacher ni answer ba cho am ye teacher ni amako pension okay na unua pani na be kyekyere kuro yi no sabre na wo ha ana se wo sufiri ba bi na beto so wa kyekyere da menua no ba na me na trans ya me na 40 years wa okay ene na chese kuro yi ache kuro na nya 40 years ana se kuro no nduru me kura no ne menya 40 years ne kuro na de abo 100 years kura oh okay na unua no kwan ben so ahin no firi a oba be kyekyere kuro ya kuro ya duru sa mpompon so menua no ya botwa no ye firi achim so aduro eye bosumi traditional okay onu se ya chia me pani okay ansa na wo firi wo abaji asase ewo pomfanti aye fro
ya butwe ekura nti ni din na ode to so no ne din ya butwe ekopani ya butwe beni ya butwe na ma ebeni ya butwe na say no ya beka say mu ya achimso adurofo anasa mu ya butwefo say ekwa mamre mu dia ya se obi enkoni kira so aduro ne yebeko ye fi ya butwe a ne yekọ so aduro na mukọ anasa say abre dia yekọ afibia aduro afasha oti ase no ode yekọ woni won so yekọ minimi nua numu bi o maka no wo miniwa o mhwe machiri mame no afibia aduro o mkọ so aduro ko ya mamre ne amane fata yen samla ni ntia ya dwehwe nkomo no so em say ode hye bi toy e wo ha ansa na mo be kata na chi be ye ni su ankasa na ode wo kurum ha na etesen fi say wo hwe yen nsa ne esikoi na unsampa ablante no ye ne ho ayi de wo pa no aka no ya se de owo din ne yebo ye minua ya botwe na wonya ne ba bi ko no na wonya enipa ketewa ye be yu chiame no na sabi kra ye kwa mamne mu a na ya che wo hene no si wo hene eni be gu ase a efiri chiame si na nim gu ase a efiri chiame nti na no ati nti oba ase no ama ne mpai board betra ho sabi ye ya yefra bebre na mu a yefra ndi ebode ya na eye maka city say sabi obi afiri mu no obi a koboa openi ya butwe na asefo eti yehu se mode eniema gu kwam ema enne abusua tenase no mu yi odiadefo ye kamia nse ye yi diadefo bi adepo de gu no so na nkenim se obi nso anko akodi nkunima ba ne adepo de gu no so na eden na obi a obi afiri mu ne ade di ade ye adepo da ede gu no so amamna nkyere se ahyasunti ena onyankopo hwedem kwame no o mensa kraye e wa ha mamno dia wo dia yesei enti yesi ayi odi ade ni aman senche ni a obi ntumu se we ne di ade enti na me ede pa da gun so se de ede pa da gun so no ori ne ofa ni nua na wonya ne ba bi ko etuo enti na me ede pa da gun ni an so no anti na che se eno be ma wadanso nipa na duduo na mu sa pepepe but eno nkyere se wadi nkunim ade enti na powder na anya de fufuro bia enu ye fita nti nyame adom a yatumi akora no aboni bia nsi wo mofiri afiri ba no edi pa da gun so a ye beto ye nanam no titi amamne ne de na ka ye de hire ni ye de bono na na ko yam hira bo obi obeka se bia sabe bosum pada de obi ayusu nti ne ma ayusu pada no ye wie ye na busua ne kire se wose mu twa bibi de adwura na ansa na mebisa eno no odiadefo na nkasa wabedi ade na sede ankasa enesen se onye di ade a owo ire owo ma sa wasedi obedian san koda no ni oyire ni nyina ne abusua no kurafo no ne ma ene ngondadefo ni wo ma se nyina dia tiense ona obehwe o mu nyina na wo tumi wo mse se wo behwe nkala no se wo be ye adwuma se bia wo yire nso wo be ye adwuma e de ahwe mu school no mbekọ a waye ni nyina ate sene a otiase anko be ye no ana se o hwe se bibi chi a obetenten ne keke ni nyina ye ka no tofa sesi a wo sesi a no ni sitromi no mani ha ne ndi ya chie no no be ye no homework me ne broni kasa be frem no obetra se adwundwun se ekwa benso ene yesei eninti na dabia no se nipa obi eto ase a yesi emfa akora ani na bibi ti na adwuna akopapa no akobusa empanin se menua se ni se no ono so ache no amana adwun nti na obi wu a yemfa panin se panin mi mediade meda kwakora ho akobusa na adwun nti na ma yesa no enti ye de ne yemfa ne ntena se bi ono na obe ye adwuma ahwe na afra na yire ne ono so ne mma ho na mmom no bibi kire wo fie ho a wono ahwe no watoto ni nyina sa enti ne wa abusua sante no se di abai ni ono nko de ankwa ni ono nko na abekun enti se sia no abase no afa no ono so ye de ofa no adwen se minimum se owo ayire dada ene ma dada enti na so de se obo obara man ye se mire tibia makodure ndo se first ni edi 20 cedis a eni 10 cedis na menye bi nkoma mema no so
na kane no na ye kan bibi se so bi free mu na odi hye bibi di ade a na owale eye ne we free mu no na yire no minim se ya kanfo mamrem anna se ye poto sebi potofo bi de enen etesen sunsun ye be na abem amamna no na eja o ma nhwe ni mu okay obi wa na se ne di hye bi free mu ne yesi oni ade a afi na enkoda na se ma ya basabasa enti ne empanifo no nso tetifo no sabe na na mafo no om tetifo no nyansa ka yenum nyansa ka menu afiri suaduro abaji asase wa ada no antra ho onum nyansa nti onum se daache bibi ebesi ande se sia no abase no ene no no so ebefa na adwen se ekwan ba se mefa so a obetuti na namoye obi wa wa awade no ode mama no se onware no obeka se dabi mempe ne mo me mane de se oba no ene be ma nyina tifie ba kuma obi wa otumi ka che ne se mempa mo trefia kwapem se ene enkwapem ni bia wa office se ho so ntimi pese me nso me fi okay be da wase se wa hwe ma kodu sie me nyam kafo ni waja akwan asumdwum okay yensan mra eye ahodwira na moye ye no so adie nti na wo twa se odi hyewu a ewo se mogi odwan efiri obema ne nachi na enkoye oba nachi na mode epra musuo wo fie ya se sabe ya betu ya papa mu omutumi bubo se opa kokon enu agoto preko nti oya kokon a aja se emenye o na ope ya kwa babia abusia se ne ofeni kan no se open okonkon no agoto preko nti so oya konkon a emane ye wawa okọ comment section ase a se wate da na watwere wo wonte da so a na watwere ebe we de ya botwenkon a na ebete sa bibi de ema ye duane se ye kwa babu mu a quotation na me ya firi okay o si na se nipa bi fi abusuane mu a mo fa mranu me dumienu okay enhye fie no ntwiaso doni ka se mo baka se kona okay na ye mfenwura okay enso na ye na mafoi o mu nim se o mu de ato nkyai nti ye de ye na na mabusuam mu ni amamre se obi atofa emfa nse ye musuo wuo na fese ye musuo okay me obetumi atene kro bi mu a ebe ya afe na obi nguda okay nti se obi wu pe na ni braba efia be kan nti ye nwura fie ho okay ye de odwan de ma odwan so ene ye de ye ne se odwan na damfo ni aposo sa abo aposo wo wirami wo wirami oni odwan ye ndamfo o me ye ndamfo pa oh okay we na odwan kekasha aposo se o mi enkoja ni baabi okay enti baabi a okono ena o si no no aposo obeda akono odwa se odin besi na chi akọ odin be she na chi akọ okay enti aposo nso onum nya senti ofa baabi ana so kwa busa okwa no am sa na tie dia wo kwei wona wodwade ko ya mamre enti eba sa na o sa na tie dia ko bo kawa ana sa awuro ona mana kasa okay na fagu nsa ne onan enti obeya sa pe ene opamadaka ene odi ni simu ode hwan ne pamadaka no odwan no pamadaka pam adaka ene odi aposo simu mo amfa na nhye na chi no amfa nhye na chi nti wo shadaka ne mu enti wo kwa so wo mo san mi wo otwa nsese na woso otwa na woso aposo wo woso mi na nya ade na obogu ne nan na woso adaka ne mu okay enti wo ye na wo yi enkawa no egu ni nsa no oya nti okodu kwa ye mbaabi a omasa hono omunu baabi okọ ana aposo so dua mu ye no fira adaka ne mu ofira adaka ne mu enti okọ na kawa no woso woso adaka ne mu nti no nim se wo wom onim se wo wom won kodu na nanim a aposo na animu omse ni odwan ye de wa na ye da ye enti amamle bia no yes yemfe odwan anko basa de anka poso na anka ye bepede na ye aye nka sabe ye ko fa poso we enu ni asem no ye nyame hihie enti
saa na te seba okay ka we atu ye nte se ya soma mom ko wiro mko pa aposoba nye de be ye ne odwa ko pe no asem ti na ma ye di odwa ene enti we ye na na mo di dwa titi mrama ye se wo ahaba bia frɛ na dwa okay ye be hu hire ye de be gu kura mu ne ye de pitipiti twa kura mu saa sesi ya wa ye sei obi wo ha babu e wonder babu 100 ensu baby a sese mo abaye na se mo ba me ko se komfo a ha na be hu se ofri boase wo ba me okay obi ehu endresi ye saade wei ne di gum eni moja ne yedra ye de be kwa round kuro no hu nyina sese me amama mra mbeto ye no ewi am won ba bia magic akra ne matwitwa na busape na am ja kwa round okay bibia ba bia no musu ba na enko na me bisa se sa na nka ne muhwe moja na muyi apaye de na mudi moja ngo na nka mo anye bibia no de na kire se mo de ade ne yadwira fese ye nim se moja ne bia mo de beka mo honam ne baabi anase bibi sa na nko ba sa ye moja no ewo ma wodo mienu okay se obi ya bone sabe akofo ba wo ewiram akoya bone bi atia emra wo yenya memu aka memu no onu ya se obi ni nua akoda obi akofo obi o ma akoda obi akofa se enu ni etwa ye be ma nipa no mienu agya ne atwa moja guansi o mo ye busuafo okay enti sam no ko ye twa moja no pa ye ne o mo entre kuro mu metu o mo se o mo kọ baabi oba na busua no ne be ma na busua no mo kọ baabi ehia mo kuro mu abi ye de agu o mo so ahohora de na se atwa mu asu atwa mo asu okay etsa na netie anti ye na de mo beji abo ne baabi mum na e dia peti se musuo no abakuro no anase nipa na wafiri mu no e no de musuo na abakuro mu anase den enya ne wafiri mu no de musuo na ba na ya mamra ye di dwe kuro no samra no titimo na nipa ngu basabasa enti enese ayi ba no sese obi batumi anya asem bia ka abra enya no kura enti o ka kura pakusu monko bebia ade na nkoye mpai bose Kristofo na yeyi nyamesem no de ato nchen na we mum na yeye enye ne etia odoman kuma ya mum de o mo ka ma minim ne se ye mfa class de ma class ne ye mfa kaisa de ma no kaisa nsi kasam nti ya nso ye kaisa de ne odwa ya de ya ma nti enyamfom so okay say obi bia wo kwa asore bia na busua wo kwa asore na wapo asore ade achememe adwada na waku aboa na de moja no eye sa de sebe ye bepam musio efiri ho na mo amma sofo bia me ye crusade amebo mpaye na mo tu sa na mo no anu na me di ka aka chi se yesi ye mfa kaisa de ma no enu asofo wa mba ye wo mo de nti mimi ya kaza menso mi de na mje mame na nam abusia ma yehu se yemfa amamle de se bi yentumi ento ntwene eye den ya se bi wo ye sofo anase wo ye kristoni wo te sen kura wa amamle no amane de eni se ye to etwene fi se no ne na nanom adigya yen ankasa ansana se because broni ede ne bible na eba yen kasa ntia kristosum na mmom no se usum nyame no kodu sen kura kurom amamre anase ya bibrem amane ne yesuma na nanom gya yen de eni se ye to twene na mmom ne enye wo mu no na ye yato nchen na ne ye den sunsun papa de bebre oman no se ne abusua eka no enumom ne etwa se ye eye ne na tete no ye nananom eye dada se obeji abo ne baabi no de akokro no hu nyina de etwa de ehia a ekire se wo de maye nananom abosoma pata won se musuo bi na eba kro no munti be fast how de shende de call ya wo mu nsini nyina ano ekwan na e de ahia so ne se ye pat ye paper ye prepare kro mu ball nyina de kogu je no so ne we no so na me ba ba kire ye batu ye nananom na ye wo kro bia wo no komfo okay awo kom kro no okay enti se musuo bi besia komfo na bedi ka hu okay enti komfo no anu aba nanam chiame wa be ka chense nana seni mahu okay enti ya pra ema no ba profie kakra okay we kakra mi wa half achimni adanse okay wachire bra okay mi yebi wo me kurase okay asofofo mpo na be kire yen se emusuo bi pese sinti ya mprapra ne mfa ngogu kotia ne kotia asofo kra ne kire sa amanda ne amande ya o se yi kire wo manya okay nti me so ma ya prapra nti mi entra ho emasa musuo no ma eni nti na cheze masati ameyo okay
That's it. Nana, asemene obeka kire wo bia wo hwe. Omo mo ato amamre ne amande de atwene amene so kofensun so bone ya de bere kuro nyina. Wo afutu bi ade be masa ni pani nya. The American say yani pani a yani film 55 going no. O kasem bia che na mani a wase mo de abosomsomfo. Okay. Ya batu ya nananom. Ya se obi wo adwaye a yemfre no. Edua na dua e mo hwrema. Okay. Yenyesei obi didi a wonto nwum. Enu ye yempanimfo no ma o ma hunu pen. Eni ndi na o mo de bae. Ndi wo ya sa na nya bosomsom. Sesia no me kasa. Yeti nana. We nso e bo hwrema me da na mate. Okay. Ene dura na jo nso a ye na nam se esum atumfo no. Nititu ya emu atiam. Okay. Omo ne nam. Ndi se obo hwrema etumi twen se obi wa ha ebi ana yesunsun boni bi oba ba betra ho me beto me nananom se bibi nsi ya nwu ofie ho se ya gro okay obati se enkoda konkro na se kasa ya mo hwrama okay you say o me se bi ana huhun boni bi twam ndi wati dede no oba ba shi obi mu na ya ne e be hia ni nyina no ne nyina so ne ye eni papa obi kuta sunsun obi wani obi waso we de tiade no okay eti wo afutu obi de ma obi ndi they say the American say na mafo na mo ma ban ene ye ne o kan we say o mo dem life otwam atwam ni ye ne hwese se bi atade o mo hyehyehye na ntitru a wiase ayese anya ya sofofo okay biso asofo no obadira se tante yamba onka enam ne ko hyenka collection ka krabi obenya dienti eni so na atu mu hwinti dia no enti na mafo no maba no wo mo mfa ya mamre ye ko babu ma izafo no wo ye siye no om ko twutonto nse om ye de om ko busa okay na ye nim se om twutonto izafo no ko akope no ma be laja ne wo ma asuafo akese adifu no om se ni na mo ye okay enti me dem boni a che me kwa so de om kope no ma ko di nkunim okay eti sania eye abusua e kire no opa kire se yetutu ye namo edisisi na namo emu a anamu mu a abreni abenyina be man kunimdie e de abreni sania Israelfo de ne koyeye no enti se BBC na se ye bisa se wo how be na de be kuri so ne pe anu pumasibra eno nkire se eye bone ni se enti se ye kristoni a mentoto wa mamre ne wa mane ase aja ye da ase se ye fra wo bae se ni be wie no me ma wo no ma mienu okay o kwato amenkofo okay na omuso omunchi o madwin okay enuanu miensa okay ena omutie okay ena panina owo mu no nkumanu mienu be ka chense omiensi dan o ka kire omu sei enuanu mienu de oso ni de wonsi dan na baby obedru bi obenya baby ada okay sa oniano the friend say me chawa yo bad esabe ma ba ku okay yeti eno so ohini bi me na me hene wo ya botwa kura okay ena amanfo ni na si o metumi afiri kurom a na msi yo na aka ohini no nko a wo mu emnante ense wo mu mpemi okay nti wo metumi afiri ha okay etu madia so na mso me kwatrance din na mjun se alright mate ana me ka twom se si wo metumi adia so a o miamo nsoso enfe kuro no nyina ana nsoso ne yeden nto enumpo twi nsoso ya de sa ebre ana se de nsoso ye wija mo yihye dabi mo dododo ye huje kuro no okay ya dododo ho me ho setan kasefo no okay enti omkodo wi ya no ana ohene tu no ade so ohene no e be frɛ ne sɛn ano so woni din wo ho ondin wo ho ena nuafo miensa na ba akokɔ ka asɛ mienu no ma yensi dan omu si omu de omu nsi ba bi omu du bia omu be bia omu de omu beda maame ti omu ye anuanu mu miensa no enkuma no mienu ka cha pani ne sɛ
Omiensi da na penisi on die. Onsi na bebia obedu bi obenya bebia da. Aha. E na wohene na omutu no so wohene ne ka se moma ye ndododo kuro no ho nyina hugya kuro no ho nhia. Omu ye sa awie no wohene no tu no ho. No ade so. Abusianfo we de okọ comment section ho a na wa de answer no de ato. Every pem no na beba be kyerase ama ye de aba beto se de wo kyerɛ ye wo de bae na yampa anase yampa midin ene kofia mo jansa wo kyamo bontutuo sabi empani so ye bi na ye ya ateteko atufo sabre me ba ya abotwe ni ogina camera na chi ema me eye David Lawoya Gani ono ene eye Kpanda ya Abrantie Carbon Wole Abrantie ono gina camera na chi ede ma me makramo